Arofom je kese nkomo obi bia na me obi biara afei na ono nso abedi machi e wo ha no ma wakwaba na Nyankopon nhyira wo se watumi atusa na mo no na nim se obesua ne ma pi e wo ha enanso me de edin ahodo bi ene won kyerase na ebremu enti dia edigan no eye botafoa anase abotafoa yakase abotafoa ana abotafoa kyerese abofra bi a yawo no foforo no nti free saada na yawo no ekosi ne na awotwe a yebeto abofra no din no ka se bra yesua din to no ye ka se na awotwe eye eda na yewo abofra no saa ekosi da edi anim a esan ye saada no eno na yenya na awotwe nsenti abofra biara yebewo no saabre no ye fra no se botafoa anase abotafoa na yo asukronoma kase asukronoma so a obi a wadi na awotwe ekosi be se afe ena fra no se asukronoma nti sa abofra nufusuo ani nsuo nko na onom na oni aduane bi emu pi anase emu odu ne senti ena fra no se asukronoma onom nsuo nko ala aduane nsuo gum na se asukronoma ehyase se owe a ye fra no se abofra eno nti abofra bi a wanya afe ekosi mfie num no eno na efra no se abofra anase nipa bi a ya no ketwa a efri afe ekosi mfie num no eno na efra no se abofra efise ya bona fra mmoa ene nipa ne se nti ohunu mmoa ohunu omumu nsonsono ye na ohunu nipa so a ohunu omumu nsonsono ye one mmoa kratumi edidi bom mmoa nsu a yede mo no otumi ekonom bi eno nti na mpanimfo se ya bona fra oka bibibia mu nti ye na ye mpanimfo no na yehu se oye abofra eno nti se wo ye pani na abofra no te ho na okonom mmoa no nsuo na wama wanjaya onso ya abofra na baabi kura no aduane da famu ana wafa edi te se aboa no na ana ya awreko se etumi kwa kodu se sabi mpraduasa ojana nan mpo a na opese ofa eno nti ena mpanifo to ne din se oye abofra na yo akwada nso akwada aye obi a ofrimfie num ekosi mfie dumienu na saa nipa no yehu se oye akoa eno nti obi a tumi esoma no nti ni dwumadie pa ofie no asoma nti ye fra no se oye akoa eno nti na yehu se oye akwada na eno na chi no nso ye abrantie na abrantie no ena ebimo ekire se ye brawo tie ena ebimo nso kire se bra antie kire se onte obrase na dia minimpa no obi a onte obra ase nti bra antie onte obra nase nti odusa mfie no so a mfie dumiensa ekosi mfie dunkono no eho na onte obra nase nti na dia opebia no na oye eno nti se wanya obi a obedandan no a na utumi ekonom no bone bi mu tumi de won ho kohye bra bi a akire no na mu aye den ama omo se omo begyae isanse na onte bra nase na wanya obi nso a na obeboa na ama wafiri mu eno nti mpanimfo se onipa ayete se brode a edagem se wankisa na aya na ohye na ewo saa mpanimfie no so no se panimpo tunfo a na nadwene se panin no eha no na aya na ompeso betie bibibiara afiri obia ho nadwene nso se onim bibibiara nti hunhia se obi na bekere no na wo saa mpanimfie no so no se obi duruo na se nipa no onye oberema na oyoba ye fra no se ababawa anase akateisia na de tie ne se ababawa no yehu se oye abawa eno nti babibiara no esese osom neja anase ne wura eno nti saabre no na ma no dodo na de sua adeyo eno nti oba obeye bacheba no
mekase abaya bacheba na mekere oba wonim biribi biara eye wonim aduane ye sabi mpreduasa nanse kora no ontumi ntwitwiri ne yie bi twitwiri nanum na ontwitwiri nanse bi so twitwiri nanse ontwitwiri nanum anu nti na akoye nsempii na aketeisia nso ekere se wakata ne ho asie esan se wo sa mpanimfie no so no eho na esese odi ne ho ni na okata ne ho esie etwense bra obebu ne nsa no ebesina no anase ebegoro ne bra na yede no ama awade efi sabre no kɔ no oberema bi hu se afi wadu mpanimfie so se obetumi aware eno nti hu hia se obeyi ne mpokuya anase ne dagya so akere so kata ne ho ne kon ho ereba ne mfimfini ena sabi mpraduasa nachi ena ne to nyina anse so yi ne ho eno nti na efre ne se aketesia wakata ne ho asie na eno nachi no nso ye wo papa na papa nso ye obi a ofiri mfie aduonu ekosi mfie aduanan efre no papa efrise sabre no obetumi aware ena oba atena awo mmofra na wahwe no nti tete no na nka obedu saa mpempenso no na ne papa asikwaye ama no na ono ankasa da kwaye no mu a odo enya biribi a obetumi de bi ahwe no ho ahwe oba na abusuafo beka omo abom se awade no na wo sabre no mu no ojanuoma na oyo no mmofra bre mu no nyina afi odwena na brabo ene awade a edananim no eho eno nti se wadu saa mpanimfie no so na oda so ye de na wo ye no bra na wo mfie dunkono anase mfie dunum ereba ebesi mfie dunkono na wo ya kachi ese san ebo ho so na yo agya anase panin so na agya anase panin ena ono nso anya mfie aduanan baako ekosi mfie aduonum na yo abasiriwa no nso dwumadie ewo fie ne sese mmofra kofa asemba ono na osi asem no ano na se obi ne nua entam nya asem a ono ena ohwe etoto fie yie ema efie eye asomwie eno nti obi a wanya mfie be sa aduonum kosi aduoso no eno na efre ne se abasiriwa onhwe ma asem ensi na timbia no obra asem no anase ohwe etoto fie yie minimpa se uni maame na maame de se ne nidin no etie no ono na obema wo ame eno nti fida ye wo no kosi da obedu mpanimfie so no mpo osenko wachi abribia no o se obema wo ame na asem a abasiriwa antumi anka no eno ena akokora ehwe eka eno nti ono de okrakora fie ohwe se efie asem biara emma na asem kese asi ewo fie no ono na oyemfanto ho edi mpaninsem ehwe esisi asem no sede be ya yie beto yie na kanfo ye ngidie mu no ye gidi pa se esese obiara nyini bo akokora ansana wawu eno nti ankobasa na yedi ya opi akokora ye obi a wonya mfie aduoson ereko eno nti omo na kora fie ehwefie yie wei na mede braw enenso ene ya wo ofuri so bosome no ne da etoso aduonu nkono wa fempim yenu achi aduonu ensia no mu median ogu akrufa ofra me prof amejo so me papa se me chia wa jemso se ya ade na nyame ya domada foforo obesan atmenka nyame nka ho